sɛ nka nkurɔfoɔ saa bere yi nka yɛde handcuff agu nkurɔfoɔ nsa because adeɛ no yɛfrɛ no financial loss no, sɛ ɔman no hwɛ ma ɔman no yɛwɔ agyapadeɛ, yɛntumi amprotect na yɛgya hɔ ne yɛ sɛ kɔbɔ ka hɛ. Regional minister, sika a wɔman Ghana ɛka a yɛabɔ asi dan kama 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 sɛ regional minister, yɛbɔ odin a kɔtena mu. Mampanin ɛba Asante mantam a, ɛhɔ ɛne yɛde mampanin ɛbɛkɔ, providing enough security. Ei, saa yɛte kurom ha no a yɛte ha no, yɛgyae sɛ saa agyapadeɛ no mporɔ, yɛgyae sɛ saa agyapadeɛ no ɛnsɛe, ɛntete, ɛmpansam, ɛne yɛte wɔ kurom ha ɛna yɛkɔba yɛkɔba yɛ na wei mu nananka nti yɛntoa so no, wei mu na nka yɛntoa so yi wei mu. Akoma FM 87. Ah! Kumasi. Wei ɛna nka ɛyi breki no. Ei, ɛsɛ deɛ nka adeɛ no mesi sɛ ankɔ a ɔho Ghanafoɔ moayɛ adeɛ sɛ ankɔ a, ɛna adeɛ wei aban a aba yi, monyɛ very careful because ɛduru baabi na sɛ yɛhwɛ nneɛma bi a ɛkɔ so no, nyɛ yɛbɛpia, yɛbɛka, yɛbɛpia afiri hɔ na rot nankasa ɛhyɛ hɔ no, yɛhu rot no, because sɛ aban wɔ yɛ ankɔ a, rot ɛwɔ kurom a nka yɛnhu. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, FM 87. former president, Kumasi. me, I said it. 87.9 Kumasi. Me sɛ appointees ɔmo yɛ ana abɛka ho. Ɛno nti nnɛ yi President John Dramani Mahama waba no, nkurɔfoɔ bɛgu anim ase ayɛ appointees kaa deɛ wasate deɛ nka yɛ fine sɛdeɛ wasi astart yi. Ah, sɛdeɛ wasi astart yi, ɛyɛ good start, ba wo nkoa wontumi nyɛ, nti wobɛbɔ nkurɔfoɔ din, but I know, menim sɛ wo deɛ asoɔden wonyɛ bi. Nka watena fie 8 years ahu Nana Addo Dankwa Akufo Addo n'asoɔden. Wɔn na yɛn yɛ ka appointees asɛm kyerɛ no, ɔsɛ ooo, wɔn adwuma wɔn yɛ sɔ ani. Kumasi. Ah, nti na president, former President Nana Addo Dankwa Akufo Addo yɛ aware na wɔnim sɛ ɔbaa wɔ baabi a wɔwɔ so ɔkɔda a ɛyɛ state no ɛna yɛ provide. Ɔbɛ kurom a na ɔkɔ ɛyi nhyɛn so constituency ɛhɔ ɛna ne wɔkɔda. Join us live on our Facebook page, Akoma 87.9 FM. Look at this facility. Me se rot no, sɛ ɔmo ankɔ a, nka bɛ ɛ nka ɔman no nka ɛbɛkɔ so abɔ kase yɛ nneɛma bebree bɛsɛe, and it was a good time Akoma FM. for Ghana for to decide sɛ yɛ pia wakɔ because rot no dɔɔso dodo. Mote so, mote so. Hɛ, wodeɛ woba yɛ Facebook page a, deɛ wohwɛ biara no, RCC na Ibrahim kɔ hɔ nti ɔdeɛ bɛkɔ through kaa ɛne apark si hɔ no. Kaa no sɛ yɛ kaa bɛn ɛne apark si hɔ? Hwɛ kaa yi na number plate 2012 ne apark esi hɔ. Hwɛ windows, menim sɛ wei na yɛ wooden o, ɛ ɛ wooden ones no bi o, anaasɛ sɛ yɛ ɛyi sliding o, sɛ yɛ ɛ ɛ ɛ ɛ whatever louvers o, sɛ den o, ɛna wohwɛ ne nyinaa down ɛha o. Ɛha ɛne ɛsɛ regional minister, ɔman no bɛ provide security. Hwɛ, sink nyinaa ani. Are we in this together? Sɛdeɛ Nigeria president mi fɛ no sɛ ayi Tinubu bɛka yɛ sɛ we are in this together. Are you sure? Jesus Christ! FM 87.9 Kumasi. Ibrahim! Sɛ. Oh, I don't want to believe this. Ɛɛ eh, sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm in fact. Jesus. Eh, personally no, me a mekɔduru hɔ no ɛyɛ me nwanwa. Um, Hwɛ. Sɛ since 2017, Akon, eh, the then Ashanti regional minister, ofiri baabi a ɔte no, um, Akufo-Addo administration no, the regional minister ankɔ occupy hɔ da. Nti. Ah, so o mpajo o. Akon, the last regional minister Ghana anaa Asantuma yɛ nyaayɛ before 2017. Mm. Na ɔte ha. Na ɔte residence ni mɛ minister no ɛyɛ. But in fact, buildings ne dɔɔso hɔ. Yɛwɔ official residence for the regional minister. Ɛna yɛwɔ presidential villa na nka ɔmanpanyin ba a, ɔhɔ na ɛwɔ sɛ ɔtena. Ɛna villa no nkyɛn no nso no, yɛsan wɔ other buildings a ɔmanpanyin no ba a, ne team no a wɔde wɔn ba no, ɛwɔ sɛ wɔtena. Ɛna ɛwɔ security post nso a wɔn ba a ɛwɔ sɛ, wohu sɛ project wei ɔmanpanyin Kufuor na ɛhyɛɛ aseɛ. Ɔsii ne deɛ, Mills baeɛ ɔtoaa so, JM nso bɛyɛɛ bi na ɛka ho. Nti ɛnyɛ sɛ ɛyɛ project a yɛmfa no sɛ maybe NDC koraa na ɛbɛyɛ, akyɛ. Nti yɛn Asante mantam ha no, nka yɛ yɛ Jubilee House ni. Ah, yɛ Jubilee House ni, yɛ yɛ Jubilee House ni because woba Oh, wokɔ region biara no a, Regional Coordinating Council no, ɛno na ɛyɛ the seat of government the seat of government ɔhɔ no no baabi a wei saa video wei yɛ baabi a minister ɛwɔ sɛ minister deɛ minister deɛ na ɛwɔ akyiri minister deɛ nie ɛɛm bɛlu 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 kaa ba wɔ akyi kakra ɛho na ɔno deɛ ɔnhyɛ video no ase minister ne deɛ no bɛba ansana. Wei yɛ dɛn? President wei wei yɛ na baabi a other facility a ɛbɛn presidential villa na nka ɔmanpanyin. Ebi a ɔba a ne entourage ɔno ɔmo nam no yɛbɛma ɔmo baabi ada. Nti nie minister no ɔno ne residence. Anyway. Aha na ɛwɔ sɛ ɔtena nti mekae sɛ the late Ashanti regional minister. Erm Agyemang Manu. No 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 ɛyi ɛyi. Ɛyi deɛ na ɔyɛ deɛ na ofiri Tɛpa baeɛ no. Dabi Super King deɛ ɔkɔ Ɔno otumfoɔ ɔno a nso nsuo ɔkɔ hɔ nom. ɔno na ɛsɛ ɔno na ɛdii kan Ɛɛ bae ɔno nso ɛɛ nsuo a yeah. biribi bi Manu ɛyɛ Agyemang Manu ansa na ɔkɔɔɛ Tɛpa nso baeɛ ana Ae efi nso Ana bɛ efi ana efi nso yusuiɛ bɛ sui. Akɔɔ no nso bɛ yusuiɛ Sapon nso ɛna yusuiɛ. Sapon nso yusuiɛ ɛna Agyemang Mensah nso baa as regional Yeah. minister. Ɔmo nyinaa ayi so nti presidential villa no ni. Ɛno no yɛ few meters from ɛɛm baabi a regional minister no residence wɔ. Nti na nka ɔmanpanin ɛba Asante mantam a ha ɛna ɛwɔ sɛ ɔtena. Ɛnni kwan sɛ ɔkɔ rɛnti hotel biara because ɛyɛ security zone. Aha nyinaa ka presidential villa no ho. Nti ɔ aha na ɛwɔ sɛ ɔmo tena. Nti minister, regional minister deɛ ni. Ɛna other facilities nso wɔ nkyɛn a ɛno nso buildings a wohu sɛ ɔmanpanin no ɔba ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛnam, ɔne entourage na ɛnam a ɛwɔ sɛ ɔhɔ nso no ɔmo ɔmo tena na ɔmo nti other facilities wo car wɔ esi hɔ for the past 8 years yɛntu mfiri hɔ yɛnyɛ hwee. Ɛna building no a wo no na yɛwie yɛahyehyɛ frame ne louvers biribiara o. Ɛna yɛabɛtutu frame no ahu sɛ louvers no nyinaa abobɔ asi hɔ, nkonya, biribiara wɔ mu a na kyerɛ sɛ Yɛ ɛno no ɛyɛ nkurɔfoɔ na ready. ɛtoto aboɔ bom anaa dɛn? Ɛno na seesei a no yɛnnim deɛ ɛsiiɛ a wei nyinaa kɔɛ but wohu sɛ ɛno Ɛɛ ne bi na that sɛ deɛ. aha nyinaa yɛ security zone. Yeah. Ahaa because hɔ no wontumi nya access to hɔ no o agye wowɔ permission. Aha no wontumi mfa wo pɛ sɛ wode wo camera anaa wo ara individual woretwam akɔ hɔ. Because wo bɛkɔ koraa no security post ankasa wɔ hɔ a apolice foɔ ɛwɔ sɛ ɔmo te hɔ 24/7. Enti deɛ me wo kan me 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 te aseɛ sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo bɛdi president 8 years wanwura RCC hɔ no da, saa hɔ no wanwura hɔ da. Me me gye di yie saa because me nyɛ sure sɛ owura hɔ kɔ hwɛɛ state of ɔhɔ no a. Dabi sɛ owura hɔ akɔ da. Dabi ɔ da deɛ ɔnna hɔ da. Da deɛ ɔnkɔ da hɔ da. Enti um, yɛ yɛ deɛ wohu sɛ regional minister na I think na ɔwɔ ɔno ara ne official residence. But yɛ as tax payers no yɛ sika na yɛde si yɛ, me ne wo ne obi a ɔretie yɛ sika na yɛde si. Nti even sɛ wo occupy building no koraa no a, ɛyɛ w'asɛdeɛ sɛ you maintain it. Exactly. Sɛ nkɔtena mu a, Wohu sɛ you don't leave it to the state. Daabi, wohu sɛ dan asɛ ɛwɔ spirit bi, sɛ ɛda hɔ saa na obi akɔtena mu a, Na ahyɛ aseɛ. Na ɛsɛe o. But nipa te mu a, ɛm sɛ home no ɛma no life bi ma ɛno nso tumi. Carbon dioxide. Ɛma no deɛ dioxide. No but hey, masa nkurɔfoɔ ti wɔ ne wɔ kurom a o. Wohu sɛ Sir John, sometimes yɛ kaa ebi mo bɛyɛ sɛ ɛ wei sɛ yɛbɛyɛ renovation a yɛbɛ spend wanhwɛ a times two three four of deɛ spend de si yɛ. Why? Why? Nti sɛsi a no ɛnkyɛ yɛbɛ appoint new regional minister nti yɛ appoint no a ɛwɔ sɛ ɔkɔpɛ hotel se ɛtena ana because In the sɛ case- yɛ appoint no na ɛnyɛ Kumasi a na ɔte a Na ɛna nka mebɛka wo in the case of Eric Opoku no mu a Eric Opoku na ɔno baabi a na ɔwɔ na yɛde bɛyɛ regional minister wɔ ha no na ɔsɛ yɛ rent apartment ma no. Sɛsi a no ɛwɔ sɛ at whose cost? Wohu sɛ ɛyɛ a yɛka amanfoɔ ɛna ee ɛna propaganda ɛna propaganda wɔyɛ video ɛnyɛ sɛ ɛyɛ propaganda kora ɛyɛ ɛnyɛ sɛ ɛni yaa na ɛyɛ haha yɛn ni ɛna ɛka saa asɛm wei. In fact wohu sɛ yɛyɛ story wei no even on TV3 no wɔn de toɔ yɛn na ɛyɛ general story for this week na yɛhwɛ yɛhwɛ yɛ correspondent no deɛ ɔwɔ voter ne oh ɔno deɛ ɔsi oh the last regional minister Dr. Lecha. Lecha, yeah. Ɔsi ɔno deɛ ɔno deɛ na ɔto ani o maintain facility no very well. Asɛm wei. Because onim sɛ obi foforɔ ɛbɛba abɛ even sɛ yɛ o government no yɛn fa sɛ yɛ retain the New Patriotic Party a the possibility sɛ maybe ebenya regional new regional minister no ɛyɛ high, but if it's within the same government nti na nka new regional minister no yɛ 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 retain NPP na new regional minister from NPP baeɛ na ɛnyɛ adeɛ a maybe ɔno wɔ ti Kumasi a hɔ ne dan a na nka afei na the same party no yɛsɛn kɔbɔ kaa bɛ renovate abere a mo ara na mogya esi hɔ. I mean, Onyankopɔn naa na ewu no. Me maka sɛ maka me me maka asɛm wei me se Ashanti Region Nana Addo wammoa yɛn in terms of yɛn critical appointment as in the regional minister. Yɛ regional minister yɛn nyaa no deɛ me deɛ sɛ nyɛ sɛ ɔfiri so na mekaeɛ na ɔte so nyinaa na meka regional minister. FM 87.9 Kumasi. Ɛnyɛ wanyɛ hye ama yɛn wɔ ha, wɔbɛha adwene ɔte ha na ɛ ɛ ɛ ayi. Is it far from the office? Is it far from the office? I want to understand. Ɛyɛ far from the office? Wobɛtumi anante akɔ. Ogyina hɔ a ogyina ɛso hɔ na ohu hɔ anaa ohu hɔ? O dɛbi, wohu hɔ, but wobɛtumi anante. Wohu sɛ wowura the regional coordinating council a, baabi a ɛyɛ administrative adwuma no nyinaa, wowura mu na ɛwɔ wo nsa nifa so. Then wobɛhu sɛ yɛayɛ gate bi wɔ hɔ a ɛwɔ wo nsa benkum so a wode bɛwura hɔ. Nti ɔhɔ na wowura a residence no wɔ. But wohu sɛ ɛnyɛ residential facilities nko ara na ɛwɔ hɔ o. Wɔn san wɔ another conference room bi koraa a ɛhyɛ hɔ. Ɔhɔ no deɛ na yɛ use, it was in use because makokɔ programs wɔ hɔ da a the then regional minister na ɔbaa. Nti ɔhɔ no deɛ wogyina hɔ a you see the building. Wowura mu a saa wɔn wɔ conference room bi wɔ hɔ a ebi wɔ hɔ a wɔn reyɛ wɔn regional security council meeting no anaa ebi wɔ hɔ a ɔhɔ inside hɔ na wɔn yɛ no. Ɔhɔ deɛ wonyɛ wura hɔ a ɛnna meka no ɔhɔ no wontumi ntwam wɔ hɔ kɛkɛ. Security wɔ hɔ 24/7. Nti ɛyɛ dɛn na security wɔ hɔ 24/7 ɛna saa nneɛma wei nyinaa ɛtumi kɔɔ so? In fact yɛnim sɛ maybe wɔn ka sɛ oh before they came to power maybe 2017 no na yɛgyae ne sei ara na wɔn nso baeɛ a wɔn gyaeɛ a ɛne deɛ we No, no, but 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 me ba. Ɛdɛbi sɛ obi wɔ hɔ a wɔn bɛtumi aka ne ɛnura ɛnura I made a lot of calls except that ebi mu a wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛka so on radio, but we speak to them, wɔn bɛka kyerɛ sɛ yɛrekɔ no yɛfiri 2016 no. Na bɔne biara nsiiɛ. Na even that if sɛ there were issues kakra bi wɔ hɔ koraa no a, wonnyae no sei because at the time ɛ car no bi a bɛbɔ sɛ worebɔ maintenance bi wɔ hɔ aba abɛyɛ a, Ɛnɛ you pay ɛnɛ wobɛpay times three times four of saa sika no. Nti wongyae no ma no nnu. Na me wei a mehwɛ yi, mennim adeɛ bi a ɛyɛ papa wɔ mu bio o. Nneɛma a ɛwɔ mu nyinaa no, abusuafoɔ deɛ ɔba yɛ Facebook page, menim sɛ ade pap, deɛ ɛyɛ papa wɔ mu a yɛbɛtumi aka sɛ yɛfa poroporo ho asa de abɛsi dan no mu. Hwɛ, wei bed, bed ni, wei bed, hwɛ, hwɛ, Nneɛma hwɛ. no nyinaa, Ne nyinaa! building no na ɛno deɛ yɛbɛyɛ renovation but nneɛma a ɛwɔ mu no deɛ. Louvers, Ɛwɔ sɛ whatever, yɛ- yɛsisi everything, biribiara. nkonnwa egu mu nyinaa, everything. Akoma FM. And ɛha koraa no, na ɛsɛ adane nwura o, adane kwaeɛ. Ah, ɔno deɛ adane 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 ayi. Oh no no nti sɛ wɔ o o o o ɔmo nsɛ mo ɔmo wo na ɔmo na ɛkɔɛ. Ah, me Wokɔɛ na na security foɔ wɔ hɔ sɛdeɛ yɛka no. Ɛkɔɛ yɛ hu okay edi kan kɔɛ na security foɔ ni hɔ later na. Two police officers bi bae but ɛno koraa no I think sɛ regional executives no rekɔ na wɔde two officers no adi wɔn akyi kɔ. Wɔn deɛ ɛsi adeɛ wɔhwɛ sɛ ɛɛm yɛnyɛ nhwehwɛmu na deɛ ɛwɔ sɛ wafom a wɔn deɛ they are not blaming the regional minister wɔn deɛ wɔn se deɛ wafom no because yɛwɔ estate yɛwɔ estate engineers wɔ hɔ. A ɔmo na ɛwɔ sɛ works department ɛde ɔmo na ɛwɔ sɛ ɔmo make sure sɛ all these facilities are put in use anaa are are maintained nti ɛnyɛ just the minister asɛm because yɛwɔ structures wɔ hɔ a sɛ ɛnni regional minister koraa no a there are people who are in charge a ɛwɔ sɛ ɔmo hwɛ sɛ such facilities no yɛ maintain. Nti ɛno na ɔmo hwɛ because sɛsi a nea ayɛ ne deɛ yɛpɛ o yɛmpɛ o ɛwɔ sɛ yɛsan akɔpɛ tax payers money a ɛsan abɛ fix na new regional minister a ɔbɛba no watumi abɛ occupy wɔ nti ɛno na ɔmo hwɛ anim sɛ ɛɛm yɛbɛyɛ going forward no ɛnyɛ saa ɛɛ wogye asi wɔn so a yɛntumi ngye nsi hɔ saa. But ɛka no na ɛsi a me ne wo ara na yɛde tax no ɛde bɛ bɛsoa yɛ so na yɛ yɛasan tutu yɛ sika yɛ bɔtɔm sika de ɛde akɔ fixe saa problem wei nyinaa. Hɛ! Ɛka ne yɛbɛbɔ, ɛka ne yɛbɛbɔ, Awurade Nyankopɔn. Ɛnti ma mentie o na yɛmfa aseda ma Joe Travel for Joy Domestic Agency. Yeah. Baabi a IB ɛwieɛ no, eh, ma menka wei, ɛm sɛ na IB ka sɛ na ɔkora nso meki Sɛ ebia obi ba a onya baabi ntena, sɛ baabi a Honourable Simon Osei Mensah ɔte currently a ɔde refiri aban mu no, ɛhɔ nso yɛ aban facility. And for now deɛ, Minister a ɔbɛba no, ɔbɛnya baabi atena, wɔbɛtumi ayɛ hɔ yie for now ama no atena hɔ. Wokɔ MTN office hɔ no a, roundabout no so, there is a nice facility hɔ, ɛhɔ na as at now, na before ansa wɔbɛfiri aban mu, na ɛhɔ na Regional Minister te. Simon sɛ mmiɛnsa. Ɛbu yɛ so nti no yɛgyaa no bi sɛ a. Ɛno wɔ hɔnom. Na ne ɛna woyɛ woyɛ wo nsa nifa so si a ɛna na ɛna yɛ kee mi. Kanyɛ wɔn asɛ nka wei ka yɛ tete ho ara wɔn to aso a tete ho ara na nka wɔn ka sɛ oh, private developer bi mɛgye na ah yeah you see intentionally wɔn people sit down create na wɔn wɔn ama nkurɔfoɔ abɛsɛm. Nti sɛ dɛ the fact sɛ regional minister ba a obenya baabi atena. Sɛdeɛ meka yi, facility no bi wɔ hɔ a wɔbɛnya baabi atena. Wohu sɛ President Kufuor time na wɔsii saa building no. NDC time, before ansa na wɔbɛkɔ opposition, wɔn use yi. Allen, ɛm sɛ ɛyɛ Doctor Sarpong wɔ eh, Kojo Bonsu time ansa na MC yi no, wɔn use wɔ. Mekae paa sɛ yɛkɔ eh, program bi koraa wɔ saa fie no mu pɛn. Ɛna wohwɛ the other side no a, ɛno yɛ ɛyɛ KMA eh, resident. But ɛno nso, wɔn ba wɔn abande wɔ hɔ. Ɛhɔ nso wɔn anyi hɔnom. Ɛna nea yɛka ho asɛm anɔpa yi no sɛ John, it's very very bad. Sir John, 8 years, 8 years in government na aban ate asoɛyɛ, aban atenayɛ na regional minister antena hɔ. Hwɛ, wonim deɛ happen sɛ tama directors na yɛ tete office hɔ. Tama ɛyɛ na ɔmo yɛ dɛn? Tama NDC wɔ abɛn mu no, Sir John, yɛn nyinaa yɛafollow mu a sɛ president ba ga Kumasi ha, Ashanti Region ha, ɔtɔ ara na ɔpɛ sɛ ɔgye n'ahome a, saa facility yi a yɛka ho asɛm yi, ɛhɔ ɛna ɔkɔ. Even if unquote sɛ kɔba sɛ president koraa no ofin so ɔnna hɔ a, still na na ɔmo use hɔnom, ɔmo kɔ hɔ. Ɛkɔ wɛse ɛgye ɔmo ahome ɛyɛ biribiara wɔ hɔnom a wohu sɛ facility no na ɔmo use no kama paa sɛnea ɛwɔ sɛ ɔmo use ansa na other ministers ɛfiri other regions baeɛ a ɔmo bɛ use facility no nyinaa. Nti wohu sɛ ɛdan hɔ sɛnea na IB ka no nipa nte mu a ntɛmpa no na ɛsɛe. Nti 8 years Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛba Ashanti region no wanwura RCC da. Wanwura RCC hɔ sɛ wakɔ akorɔ ara nti mebɛhome kakra wɔ presidential villa hɔnom. Ɔbaa ɔkɔkɔda ɔkɔkɔda nhyia so ɛhɔ na n'ano baeɛ a yɛdum kanea na wadwa. Na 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 mea me wɔfa nso me wɔfa nso ɔfa mekyia wo anɔpa yi na wo nso woantra hɔ. Wɔfa hwan? Wɔfa bɛn na wokyia no anɔpa yi? Wɔfa bɛn? Honourable Simon Osei Mensah. Wantra hɔ ɔfa wei deɛ over the bar.